asase a wɔrekɔfene so na ɔpamo amaama bi firi w'anim Hiti first one. Amen. Gagasifoɔ ɛne Amorifoɔ Kenaifoɔ Perisifoɔ Hiwifoɔ Yebusifoɔ wɔn mu nyinaa yɛ Kenai ma. Gyeme sɛ amen. Amen na ahoɔden nim. Amanso a wɔdɔɔso na wɔhode yɛdene sene wɔn no Awurade Onyankopɔn yi wɔn ma wɔn na woku wɔn mu a sɛ wɔn pasapasa ɛne wɔn mu mpam. Yɛadome wɔn m'agya. Gyeme sɛ amen. Ɛna agya no aba wo ma Moma titiri nkuro nti kane na sɛ meme papa wo me no na mateme ho na makɔkyekyere me kuro gyeme so amen me kyekyere kuro na Akwasi Awuah din na da kuro no so wogyeme so amepɛ amen but what ase me din na da so because me na makyekyere nti kena emma no emmarima no ya atwerɛ din ɔmo kɔkyekyere obi akɔkyekyere ne kuro gyeme so amen esensi adumi kenan ti no na sefuo na akɔkyekyere nkuro ne nyinaa yɛ no mi kuro nipa dodo a ɛbɛbɛ kuro no mu nyinaa ɛyɛ nome wogyeme so amepɛ amen. How much ne Kenafo abusua pete na Kenafo hye free Sidon kodru Gilgal di kosi Gaza kodru Sodom ni Gomorrah Gyeme so amen. Wɔn baabi a wɔn nenam adeɛ baako a mepɛ wo a wɔ ha wohyɛ no nso no sɛ ebi a cases bi ɛne yɛ obi kɔ so wɔ abrabɔ mu a ɛpɛ sɛ wokɔmpɔkɔhwe w'akyi deɛ nti a m'ani abere sɛ bɔmmɔde no bɔ mpa yɛ break that cases ne sɛ ebi anome no na nyɛ wo so na ɛyɛ adeɛ abae gyeme so ɛnyɛ wo so na ɛyɛ adeɛ abae ɛpaa obi anome wo but yɛadome w'agya n'agya. Amen. Yadumi waja naja. You are the third generation. Gyeme so amen. Inti uma aye waja no. Wona nana no fourth generation. About what has here? Inti yadumi no automatically atakawo. Amen. Nipa bebre struggle, nipa bebre su because of our forefathers' curses. Some men no ena ewuru wiase na ye ka no korate. Amen. Hey, obia se na no me check ade we na me say sa na te ene nipa mmobo gyeme so amen. Eyada ne adome Moab ya lot ne mama ne mienu no ba ko ye mba amen. Moab wa ya lot mama mienu no ba ko ye mba bisa omoma omo fada nsanom ni omo repu papa no ane ne wo ye what you say na ni so tete no wode no meto ye funu no so amen. Enti Moab aya no me di besile Moab aya no me di besile wote me so amen. Enti yaja no no ye wo wo mo a eye biribi etia wonaja obu anu okokoro no bo ko bo akoro no ani ya boni dua gyeme so amen tiase
Krono no ye okoboy ne ye boni tua. Sa krono mpa ofie da. Monam krono mu ne bewo. Wo ye yie se dan. Krono da baaso. Enti nipa no free no mo fresh nyina de o ye nyina ye practice. Krono ho practice. Upenda ho befa. Ukwansi free to on fama. Ode de saa no ye nyini. Ayanomia edefie. Mesi fie no atweka se we akromfo fie manko. Meboa. Itimeka. Ebi na akopo oba akra ware wo papa ne fie. Elimeka se na anti uti kroma awonte. Se fie ase akromfo ngwa. Omo wa akromfo. Aya no kranso. Wote me so amepe amen. Cases. Ya wanu ma adeba. Ebio krono di ba o. Me se krono de ya de ba. Edeba. De Joshua 7. Joshua chapter 7. Amen. Krono kra de etimi kum, etimi tore mase. You become 1 by 1. You be rough. Yes, and Radia Katra Joshua said, Samu Jericho saw the crowning in a gua. More than a man for Sia, dear Bianco. And you what you are there. You may say, amen. A certain man, Echo, yes, ya dear. A mother Jericho Jiribu, ya man for Kunkum Nipano. No one they won't come in the party on a Masian where we are go. Pasisago. Biawayano, only one person. At the end the whole Israel. Because he said Joshua Bunko to get one person rate. Mary the catching sorry. Minty minimum 90%. Chrono. Amen. Nti Joshua chintonto kosi se ebo aka busa urade se yini firi mu anka yo no nko na akobo no kro no nti nko no nko na se wuo wo mo se ye tu kro no ase je me so amen nti ni yem manyina yiku won unya daji akan sabe no yeku wo mo se ku na yire ya de abai aka ho because ona na yire wo mo Japan o wi ya no mo bia yeku wo amen enti kuranu awa wo mu awon timi nyae o papa fie ho aya ho meti ho o papa fie ho and sorry we too for our fan and our bushianum je me so amen ebi o papa de ensano wa nombi o jae but bi na papa wo mburi titom o tibe jonson ho nyina dam ebi papa ye korinshani ni o twa bekra je me so amen be kom kra no ko obi abeso ko tete ne nsano no di bodua asefo adane asomrodwe ega de ketuo o je me so amen ntisa hu na wakasa na me fie baye me ma me fie baye mpa krachefo ena me babara mapa dia baifo aye no me de ko university awie ene watwa nsa no amen o baba mu ano onye obusuani o onfiri wa busuam wa ye jano busuani e jana bia the seed of man Jamasokasa amen ye ka fala obani family me ka semu aye no koretro semu asem na me ka tira wo intisa no maybe aba jana papa so aba ne mani nyina so se papa ne so de ba wo no amerika e be di ne maso amen ade amasade a awotro semu amahunu
Ebia number 2. Samame aya komfo a akomne ntimi transan kan mada. Ube komne ni enti akomfa no na kom woni papa fie. Oje meso amepe amen. Na komne wa fa hene. Ne papa fie nti na atrezi abefa no. Ba sa papa no ba ware mama ne ya bosufo ana wa ya komfo a. The money nyina abosum ne bedi won so. Jemeso amen. Bosum ne bedi won so. Bosum ne papa ni wu a bosum ne tibi be fa. Jemeso amen. Asamba na me kacho. Bosum ne tibi be fa bi. So ye no onya bi mfa. Afa what tisi ne manu. Ayo o mo basa basa. Otibi bo bi dam. Otibi be bi e kromfo. Wo sa wo ma brabo. Jemeso amen. Asamba na me katro men nada na bia me kasa sa mi o ma wo ye ni o ma wasanka akrisofo ye nyabra aye ho adwuma yi o ba sakra wadwe a ade wo so targeting eso o breki kasa efiri wo fa da fie ya de ba Ojime so free for the fear ya de abai. Cause I don't see the free. Amen. Mama ntra wa de. So papa jo okota. Ha. Wa nyiro ho spirit na ba hawo. Jime so amen. O papa jo eliminate wa nyiro ho spirit na ba hawo. Oje me so amepe amen. E ba che what you say? So papa John bibi ti say Buddhist and other religious na oguru ho aba. Amen. Because ayadia e bia me ka say me see me so mic mo the Bible akam me nse sanada Minso sama dia wakere no wa dia bai wakere Juwa juma yo ojime so amen ebia ona na okotu sabo so no betena fie on wa wukọ o papa huru so no botra on the on fa but still Bosum de bedi abusua ni nya. O papa size ni nyina ba ye basa basa. Ba basa. Amen. Into wow treasure. Me say you are ni free o ma me side. So your mama wa ha one kasa Quran. You are ni free o ma me so. Je me so amen. Na sheba bi o papa. Efre ina busham na study your father in the life na fato to de je me so amen ubo so papa na mo mu na wutietia enyo ma amen sana radio aya no je me so amen mama nka sa bonche me kan sha sam kitwa bi so abafam wasra Abraham asema me kan mama ni kan say so koye ukoji obi kuru je me so amen oko ware toso aware ntoso no ye gya kwan me se ya wo de ba ye nhirawo ye gya kwan efiri se onka busua no but no be ya wa busua no de wo de ya ba ye domo wo ti ma se ya e ba ka bi ache wo ba ye akwa emma dia ya ware no ya ya no kwa de ankasa no asese
Nyamisira, Evangelist, Mammy na Mawarano, Anna Mammy, Makotchen and Pana. Oh, said it here. Many Mammy were young man, and also is Shirawo. Jemeso, Amen. No, the brainy are so can one. How? Everywhere muscle. Amen. If I tell what you say, now say you baby found panano. Na me no boy Jaman, I want me to chino. Sana o mana me no wo ye no. E ba to aso. O mo su betimu wa Jamamom. Aho chirem. Je me so amen. Won ye bibi amana ye ye efiri sa. Ye nhira wo na emu ye ade abai. Enti sawaha obi a oyem proba bi asofa me nada sa maami bi aware papa bi aware ne yire no abaso fe no abeka ho ha na mi hira wo nyeye oba ya akwa me so ba ya de be usuma ba ti se furumu you be come to Bible atro according to Genesis already cut the head daba your friend said Ishmael said oba your mind no I kase na abetra wo nua no manu na abete se stressful furumu nipa nyina nsabati awo na nso nsati awo Jemeso amen ampa what is furumu Abawari katura Sarah uwatio anu abawari katura anu anuna wumemunsi awosena Abraham nyamema woja wo kwai visa bosha bana na wo about what you say yanti katura mani dimbio wo nyina ba yase sapofo ha Mr. Wada Jemeso amen Mr. Otrasum yanwaro tenso bakwa awade so man kan kora ma bebre kan kora mama the same thing wama yawo mpana enzo zo kotare aware ho firi ho koye no ne mane breye bitima Yesu ana wo sofodie mu kura no wama ya wo mama ho ade ne timi di sofo kwa wiye oba praba be wura mu be firi Jemeso amen ye pensu sa ko sa Jamamon be hantu o papa boy Jaman nti abade abai abe hantu desre hi wusu be bobi o be bo be timu sa teche no wo ha na no afrafra because I spirit ye di anene wo. Hello. So boom for me there. Abraham. The blessing of Abraham. A comma, only one man. That is Isaac. Why? Because Sarah and Sarah na hadi abai. Jemeso amen. A comma, only one man. Inti Isaac kotna asase a onua soade wontunsio udunsio ne nyade yabai wama tia asase no so kora no womutunsio twitwitwi ama wama ya adwuma wa asase no so anya yi bare dia yesira no no ba ekotra ho no nsira di na chi because yesira na ja otunsio onumusio oduai otwai oyakase kosiso oyakase because you are blessing me. The struggle you have amania unamunu awoso bu kompoko tuachi anaso wonye bia yani akana
yafta obi catch us yafta be yin show boa ye ko fa mi fi wi dem wo be coin enu nya nhira okodi nkunim amen enye dio sana ontuma na na otwe muta obabompa de be so amen nti otu na ye pia na be ma we so fa do kunukure ntidie wo kure ntidie wo yire ntidie wo no na so fa o man de obetimi ahwe wo yo misa ni efre BBC koto to ese sikoto osimi Dimitri meje oti kan amen fa utiri kwaji na we ni asam ti nipa babranda ayanam struggle mu ya de samba yenya bayo process ne da hodada edaho oje me so abepe amen edaho wa hwe awuria o mama nso betetara manfo okuru antetara manfo okuru ono ntimi ntrase nware da this walk over cow says na maame no ye de aba na komu no obe komu no tieni yo na ikas this a papa koju obira aya no me jemeso amen ndira se papa ani obiyire da awade sisa nipa no oniti de ofo obiyire ni nidi aba oniti nti sa nipa no na sefo nye leaders mo so mo ba struggle mo ba edit ne fo mo ba decision so na oniti mo ba pempem so mo nkuru ba bi ambeko do ofo obiyire asefo sa ne kosi se oba ya na ho ade na oni kuru na wada na disika puapua na da no soro hwe when you were free leadership was a form so be soundpass oba bra wa bra kura munyi akatua obra bra na adodode aba ese free hako sani ya yeso no free hako amen pejansa kasa rade adome biara meja no makofa aba anya me kofa erode yimitri frase the Bible can be ayano the person ka bibi na me de kirawo na uhuru dia wase woye oje me so amepe amen radio king Nebuchadnezzar aye Babyloni otimi ba Israel shiada mu konkro bia basisa caps amen edi kogu Babylon sisa Israel for Judah for do mo ye nkwa sade etie wo Bible mu pepe nyame hwa Nebuchadnezzar mo odane aboa kotena wiem mfie nson de keke ka ho na de ehu ne sa Nebuchadnezzar osakra na dwen ana wade de ne punishment to ho twan ne papa sasa aba kan no me ne ya de aba ya yi na hedi afre so me se na Babylon timi an kan ho bio e kam what ne Babylon ya twa ma bo so the curses anyoma me fie na was fight ko curses Ghana titru mo akanfo mo hwe yi akanfo to ya papa bu yem fire papa ano kra na ya hwetwe de mai
ya ba yo ho ade o papa nim ho hwe na wo fa kwa kunuro wo fa abatna se akwala ne papa wa no asore wo twanya mela se wo na wo plant seed no agit ade no machi ebi o me de kakra bi akoma ne papa sa akwala ne abaye ho ade ha ogio wanyi o wanyi ne betra de amen kases no se papa ne bi na no kache ti me yamba ana yetimi aba ware na me ne mu ho hwe ewurade bi jaade mo we yasi abaye wonna wasefo se utire ya ana bi abama waba ware no ono na cover nti se bama no eye nsira wona ja side ana wo ba no be kan nsira na no so kura na wo mba wo nyina so ya gwapan ba wo soro nkanto se makan ani bi na no mo de yasa o nti awa sofo bebre ho a mo twempra sofo bebre sorima bebre enti ye hunu God spirit ni tonya o try mu nyeye because ye gaman ba oba na ma na busuafo ana ye koya wo maye but papa na wo ne ba na de entue tra de ma amen because of girlfriend dey me jirim sister no kra bia na no metia so fu duamo ara onko na so fu dia na onko awon tumusa kam sa kola na ya me sofo me mo ndi sofo wa berkura na nkwaje bayira mantreni no wajamamo me ka so se me nietire e koye ho ade awie twitwiri ma na sa wa ko wo Libya wase ba ma na ko wu e wo Libya no ko Libya oba ne papa na yakoya ko ade amanu no wase wa ko wo Libya sa wa boa jeme so amen yengo friend so akra ma ne so amatrem wase da na ne so akra ne so ba akopana ne wo kuma senso no wo mu nim ba bi ote so awu o sete sen o metifie na makrofo ba 5 o maba madam for Dr. Bernard Mameka ho o makeka o nsem yu na mse ba me no ba me mfare wanim onya sofo the Bible na kire mo ba akra ye o ba ho ade de ma no e die ni nsem hunu na mo de abetra mo sore nko afa no ko me na mse me chi nkwasa mo sore fi anko me se me nkon na matra me yebi me betem akola no so ya who be say onware o twempara me hu ya no ma ya wie ti wa de me flash ho keke na me da me ko hade o mo ba fia na me che o mo tra se ba ma papa no mu mo hwehwa no no aba ma na nya pre no ba no hwehwa papa bu ni ba bi o so wo ko fodia obi a wako wo Libya no jeme so amen ana ye kra no ma wo bai no me sa ma me dai peska te sa de ode ye oba na ho ade papa ne se eje ya so fra na me se ai wo yire ne na busuafo age akola ntira de na me sofo awu ade baburu nkyere me sha te besi tue tra de no de mo was sofo Matthew na komo bebrefo ama mosu onye ni tiri sei wo bone nsa no sofo memeba
nam say judge da asebe ka ba je say o ka ya kra ne ade no doso nam say me wo de akili nyina je me so amen o wi no ye ba ma na wa tu wo se so oba ne nsa na me hira je so amen ye je papa no kwa nam so wo hu there were so many cases and ma edia ma minumatia asui what did you make you answer amen there were so many cases I was so free amen and cunning was so free asamba na catch on because Osha lay no Mamenka Samancho Yadumi Esau. Apart from say Esau, Ekosia Jacob, our castle who none fama de Domen Saka, me Yashe Maudi Amon, Yante so debut. Esau as a fire. You must say amen. But the blessing of Jacob appended. And is that the blessing of Jacob, blessing Jacob, and Jesus Christ. And the pending, the patter what was here, a pending. A sampan of a catcher. A dear back to a person and he said, show partners. The tune for Nakata say, hey, my mistake be made. They so amen. Papa no one you waja for the dear man. Ha! You papa no man, and you come on, and you come on. Go crana papa no. Where do you see? Where bambonsa? Ya kwaji be ye be sifie ho, and we be titinuro. Why don't you say one community no ano no? I did it akom. I do you at akom. Jemeso amen. One who akom na come there say about 4 bread to me akom for. One by 4 to 3 do you buy. And some will be made do you know who are benefit akom for. Amen. Into so let's say the other that you be in trouble. And the more papa no asoma bosom no munya ku adwuma yi wotu ne batme ya prosperity no exam wonyawa obenya aba wojime so amepa amen wonyawa obenya aba cause oyamo ade nyina ya osedia tina me catch on titru mu mama no titru mu mama ade ya obadia ebia na obi nhira odintira kwehye nhira ne bia se na no kura no enye komo mama ne nhira no obenya bia better struggle obenya jemeso amen me bia ka oba no what you say obenya enye komo was you show oba ebi a papa ani yesira no ana wo oba na aka no akọware be ma no me wone papa mu a unhira ne nya adwuma unhira na nya de be because o ko submit wo ho asem no me ne de as de tie no o ko submit wo ho asem no me ne de as de hu no triye ye bi sha dia olele una akro o trenye ya na wanso akofa no me ni bi dia de be asoa say why you nyankopon ni madom
ne sai wɔhyira wo mam tiɛniye awɔnto atoasoɔ bɛfrɛ ne nkyerɛ nti wotirɛsi Mary life n'agya ne n'agyanom yɛ nhyira n'agya ne n'agyanom yɛ adeɛ bɛyɛ nhyira ɛna wotirɛsi Joseph a ɔno nso firi Juda gyeme so amen wɔsɛ hɔ na mpoma bɛyɛ adeɛ bɛyɛ bɛfiri nti mene mmienu yɛte ha yi sɛ mekasa mede wokɔ Genesis na makyerɛ ɔkwankoro a Egypt faa so na yɛ obi ba din Egypt yɛ din yɛwɔ obi din yɛfrɛ no ɛyɛ Misrim gyeme so amen nneɛmu sɛ sɛ saa nipa no ɔyɛ nhyira ɛdɛ na bɛsi nnɛ yɛka Misrim a ɛyɛ symbolic of what? Obi a wo ha ɔbɛsira bi a mepɛ sɛ mede to w'anim ni sɛ wagya adwan ɔkɔt you need to pray hard because the spirit of that ɔkɔt it follow the sons and daughters wogye me so a mepa amen sɛ na ma wo papa ɛyɛ gain spirit of that gain ɛbɛ follow sɛ na papa hye wi wanhwe yɛ a wonam ana akɔ no wi na papa nom dwɔt ɛbɛdi w'akyi wobɛkɔm na yɛ ne papa ayɛ ɛdabusua no mu bɛbɛkyɛ wate aseɛ menim obi a ne papa nnua ɛkɔgyee papa naa mu kɔgyee ne papa bi kɔgyee ne ba ɔtɔ so mmienu nso kɔgyee amen wɔn sɛ deɛ si deɛ ɛna adeɛ baako no sɛ awudie ɛda busuam sɛ papa yɛ wudi nia ɛtirɛsi awudie honhom ne bɛtena wo mu obi yɛ obi bi a yɛ ɔsafa sɛ kaa yɛ deɛ wɔnnwene gyee ɛda busua no mu wɔn sɛ ne dɛm kɔntu kyerɛ wo kee ekum ne nua ne baa ne fra Lamek ɛbɛkum nipa mmienu amen sɛ wo papa pɛmhyɛ mu a wɔhwɛ a wo nso wobɛba abɛkyerɛ wo se gyeme so amen mesɛ woanhwɛ a baba bɛyɛ deɛ bɛ yɛwɔ nipa no bebree hɔ a wobɔ nyame din a n'ani nye ho nyɛ ɔno awo ɛwɔ ne papa fie wɔma ne nya deɛ bɛ ɛnyi nyame ɛyɛ honhom mu adeɛ ɛna sɛ kaase sɛ yi wɔ hia ada wo papa afie a woanyere wo ho wobɛtena mu woanyere wo ho wobɛtena mu ohia tumi ne bɛdiw so a wobɛbrabrabrabrabra wonyɛ ye gyeme so amen wote aseɛ ebi wɔn mu a na abusua no mu ɔmo bra nsa na ɔmo aware wo papa nua mmaa no ɔmo bra nsa na ɔmo ware papa naa mu koraa no na ware yɛ nwanwan ne yɛawowa bɛto saa abusua no mu ɛnkasɛ mahunu awurade nti awareɛ yɛ kɔm Jesus ɔma awareɛ ɔbaeɛ no Mary dii n'akyi a wankyere bɛɛma ama amen wama awareɛ mema nhunu sɛ Jesus aka sɛ Joseph ɔde sɛ John wei nso yɛ young girl ware no ɔte Mary wanyɛ bi gyeme so amen trɛsi wo fada side na hwɛ nneɔma a ɛyɛ deɛ bɛyɛ ɛkɔ so wɔ hɔ ne nya daagye bɔ mpa yɛ breki amen nya daagye breki ne gyae ɛna mekɔ sɔfo akɔkama soma kyerɛ no wonim ɔno sɔfo wonim nomi a wɔda mu ɛyɛ yɛwɔ many pastors a spirit bi de wɔn da fɛre nti wɔn ntumi nka yɛwɔ many pastors a wɔn didi nnam mese wɔn ntumi nka yɛwɔ many pastors yɛ adeɛ abɛsɛn na ne yɛm hyehyɛ no because the spirit a wɔn fie no ɛna de strike wɔn nam a
Adeɛ kyi no apepa n'anim na okura no briefcase no ɔkwa wɔn a bɛka so bra ɔbra no ɛne ɛwɔ abusua bi hɔ a wɔn yɛ sisifoɔ meso wɔn yɛ adeɛ aban sisifoɔ ɛyɛ nnome yɛ dɔm mu wɔn na yɛ adwuma no na ɔmpɛ so otua wo ka wɔyɛ sisifoɔ to the point sɛ wɔyɛ mim wɔyɛ sisifoɔ to the point sɛ wɔyɛ aborɔ wɔde bɛma wɔn na ɛne ansɛe obi wɔn no wɔbɛba bɛdi sɔfo na saa spirit na yɛ adeɛ aban wɔn no na yɛ adwuma paa etu obesisi jẹmẹsọ amen aduane kuro ma bi ni musuo nkan no so ɔte kan mo bɛyi wadi wɔte deɛ mɛtwerɛ n'ase deɛ ɛnom no mɛ no deɛ ɛwɔke fast yɛwo no ne atua wo mu jẹmẹsọ amen because ẹwọ ẹjẹ ni mo na efiri ni mu ayẹ de abẹ yẹwo ne tua wo mu eti ẹyẹwo na wọn sọ ọbẹ gyina wọ awurade tí mo yẹ ho adwuma ebireki firi wọ abrabọ mu na so ntumi bireki nso a wọn ni w'asefoɔ nyinaa yɛ delivered. Oje me so abepa amen wodi wasefoɔ nyinaa yɛ deliver ehia me pa ɔhene Ezekiel na busuam na yare ɛda hɔ yɛ kuro yare ɛda hɔ mese na adeɛ bɛn ekuro cancer ɛyɛ wo so a na yɛ wo nan ɛnoa nso de bɛkum Ezekiel amen ɛna Ezekiel abɛhu ne nyame ɛna wabɛdi akonnwa no ho yare o amen abusua no mo yare obɛdi ya na ɛde no bɛsi ne nan te sɛ ntati ahyerɛhyerɛ mu ɛwɔ ha na gye too papae ɛna fɛ porɔ dɔre mmoa amen wɔn sɛ na ɛsi tia na kama bɛhu ne nyame ɛyɛ dɛ na saa nomɛ no bɛka me na nyame saa soma Isaiah sɛ kɔka kyerɛ nso wɔnhyɛ ne fie nsamanseɛ na yare abɔ no wobɛwu kuromofoɔ nyina ɛka ɛnya ayɛ no ɛdeɛ nkyɛ ɔbɛkɔ yɛsɛ ɛfie hɔ ɔmo yare a no asoma meka mu nti bi da ɛfie hɔ ɔmo yare a no mu nti bi da ɛno a na kum wɔ mo amen wonim sɛ ɛtwerɛ ɛyɛ yi ɛyɛ cases ɛtwerɛ yɛ cases abusua bi wɔ adeɛ yɛka ama wɔ mo no amen Ezekiel da ɔna Isaiah baɛ nana sɛdeɛ Awurade sie no hyɛ ofie nsamanseɛ na wabɛwu wɔsɛ odiifoɔ meda ase ɛne wo nkɔmhyɛ wokɔ aka kyerɛ nyame so wabɛka kyerɛ ɔda nade a Ezekiel sɛ no sɛ wowie wei deɛ ne ngu saa gyeme so amen wɔde ne tiri sii wɔfa suo sugu Awurade so ka sɛ Awurade yi firi makwan ɛwɔm sɛ kom me papa no me nananom ɛwɔm sɛ di wɔn so but me deɛ hwɛ sɛdeɛ bɛsia nante w'anim payɛ mu Awurade ɛdɛ mfomsoɔ na wɔbɛho bɛgya me ma ɔbɔnefoɔ yi su me saa ɔda bɛhwɛ deɛ Isaiah du fie wɔ atra sɛ nyame sɛ ntra se saa kɔka kyerɛ sɛ mede mfie dunum aka ne mfie Adeɛ baako a na mewerɛ ho ɛwɔ nnipa ho no sɛ yɛteki nneɔma kraa gyeme so amen ɛna fa bi firi yɛ maame nom no wo maame ɛhwɛ ne yi ɔyɛ bayifoɔ ɔna ɛyɛ mo me ɔstate yɛ menyɛ nnɛ amen wowo deɛ wobɛtumi ayɛ wo
asekyerɛ ne sɛ ɔno firi aduaba baako. Wo deɛ wo nua no obetumi ayɔ because mo firi aduaba baako. Na wo ma no deɛ onye mo duaba. Wo di ase sɛ moyɛ yɛka ne sɛ moyɛ asawa wo ma no yɛ ɔnwono. Gyeme sɛ ama wo ma no nyɛ waduaba na wo nua no abɛyɛ wɔ. Di ase mo de mepɛ sɛ ɛfiri na ɛkoro no hunu sɛdeɛ wɔ sɛ ɔbɔ mpae. Wowɔ biribi bubu, wowɔ biribi twiri, wowɔ biribi akyekyere, wowɔ biribi breki a breki kɔ wo father side. Gyeme so kasa amen. So father fie mu wɔ nyinkyerɛ a woka ho. Wo father fie mu wɔ nyinkyerɛ a so woyɛ deɛ bɛyɛ. Wo father fie nhyira wɔ hɔ a woyɛ deɛ bɛyɛ. Wo father fie nnome wɔ hɔ a woyɛ deɛ bɛyɛ. Wo father fie korɔno wɔ hɔ a woyɛ deɛ bɛyɛ. Wo father fie awumawu wɔ hɔ a woyɛ deɛ bɛyɛ. Wo father fie ohia wɔ hɔ a woka ho. Sɛ nyinkyerɛ ni hɔ a ɔno nso woka ho. Gyeme so ama ɛdi ɔmo kɔtu aduro ɛdi pɛ yiyeyɔ wampɛ nyinkyerɛ ɛwɔ wo father fie wotu mu tɛn ɛbɛba so. You need to stand firm and break it. Catch everybody, say, "Everybody, my baby, what did his key happen?" The Akwasi Awuah bomu. One shot, me see you through my side. Just so amen. As I'm part of my coming. Amen. Ibajo di America in wadwene ko wachi. Hwehwɛ wo papa mu. Amen. Papa bi wɔ hɔ a wode wa wodi adanse papa bi wɔ hɔ a yɛwo no a ma menka sɛ mekyerɛ Abraham ɔbɛyɛ kwantuni ana bɛboa. Abraham so antra us ɔyɛ kwantuni ɔkɔyɛ hɔhɔ wɔ asase a ɔmfiri so. Isaac nso ɛ obi anka bi Isaac nso ɛ ɔyɛ kwantuni. Jacob nso ɛ Israel fo nso ɛ amen. Up to now Israel fo ni fa akɔte ɔkɔkan bibira no akɔkan bibira ɛyɛ ade ɛda ne papa fie. Pɛsɛ Jacob ɛne bɔfo ako na Jacob awo mamare mo na bɔfo na ka ne jonku na Jacob asene mu ntini ate. Gyeme so amen. Na nyame agyina so atete Jacob mamare ma no sisi mu ntini nyinaa. Wɔte sɛ mo papa sisi mu ntini ate wɔte mo nyinaa mo deɛ yɛde yɛbɛyɛ. Ebesi na Jacob ba bi ani asene mu ntini. Ebesi na ɛyɛ ahyɛnsodeɛ ma nyame ne Israel. Ɛno na ɔde hu wɔn sɛ wɔyɛ Jacob aseni. You can call yourself Israel, but you are not sure what's the more. James Kasa Ama. And the idea about a person who couldn't say, Ebia, Nioma be caution was sitting them. Nioma be caution was sitting them. Wow, share the Akonwa and yet James Ama. A friend there, Yahuwah Jum. Now we Yahuwah Jum for the chair. We are back time now. Now never starting prayer today. Bompire Friday. The Baya and Papa Yawuni. Rather Moana. A manager no mean in the show. If you are Papa free me, I want to pray free. Rather you free for. No me I won't fear her. You free me by so. I'm a bit mad to say. Miura asafo kasa amen bo humpaye ne ja asa na me ba na anwo
ongo amen esa ukuru mpenya ya ukuru mpenya musoma wan ya uma yan kwa so se obo so ese ko Jehovah dia se unimu kunu pa bia na wo de mutena kuro ba ko ana unimu kunu pa bikini ana fa ne se mena wo ko ware no se de na ukunu esuban tie no fatoto ne mamare mana wa wo mo awon wo mo wo ye wo be kunu nkwala abremu papi Obama Jeme so amen. Ube kunu kwala bremu papa. Asa bana me ka chiro. Ube kunu papa. Amen. Amen. Anaji ye be kajagum. Ne dia ampa ne dia nyame pa. Program in so famous for the boss with the medical obey bi aja yero hoye na mufie wo papa o aja tawia kinkers wa ameriki mfon so obi disofo awie ni asem na onya hase apa life wato na so na wato amakonfo arada wato na so down odi agisika kotokati anyonwa me huru wera huru za anyonwa oni fo anyonwa onti mintu azubio anyonwa ha Israel and them fra Akwasi Awuah ni a owe and our mouth was unim say lazy nyina nya late ya unim say nya late ya unim say late nya enyo akwanti se obi a osebo a woni so woni se nye amen mama nkika se we kura de komo ehuro eya busuamu ade ehuro pa ehuro de be so amen dia make me ba cha wat ma se ani akeke ebi a woni aya butuamu ade je be so amen ube komuna ne papa saa no aya de ebe ne papa nso saa no tie amen ana obi on pebre tembia obi nye emanindi uri wa butuamu me pasa me keka enuama ye komo na wahu ni ntam ana ti modern ye fra bibi antobro wo sika on so pepe ne mo tomo onya dia ba e fra busuam what is happening Jeme so ama me so de saba dia ba efira busuam debi ana minisko enso no wubi o se wo yama mo bada kom odu amanto ha no wura choba no aje ono nko anso wo yire wode ya bai ma ewo musuam
Yes, one. Ono na me na ato achele ma me ni ba akwa. Na ni mukalo so no beto pa ma wo yi bi. Obi so obeto. Obeto so ama. Oni ama me ni wo so kura ma sa na wo sike so boto. Bi achira dia me ma wo dia yi. Na wo di oto dia ma me o ma. But wo the sense san toburo no eni wo muntinu. Wo ta de oye nyina ba ma ni. Ewo musumo ọmọ akọhoma wọn tọ pansi pampers wọn tọ wọn nana kẹkẹ awọ si yẹn nya awari yẹn o yẹn na mi ntumi nhwẹ wa yẹn nya mi ni bi jẹmẹ sọ amen na kure na mẹ kakyẹ ọ wọn tọ wọn mua. Nedia ne sa akuya pini ha katanu so e hodi obebere ne ho ase ase so bo anyo no why so odwan the bottle. Now, switching a while, I didn't announce it to that Mamma Sabika. When you know a kind of horse, Sani Pano Warawa, Macatra, Saudi Cliffy, and I'm in Yajum. Okakaso Mercy can Yajuma on view. Antobro. Oye pepe if you ada die ni bi if you ada pepe na chese ye be wura memenda no dia be wura kwesi ada gi so amen enti ewo busie me se memi nim kura meni menana menino oto ama na daka no dia hede kotu Nkwana amudie ni nam ni mo tie twana de ama no bi akoto bi na dam ni nwunan bi no ayi afiri koto na dacho obatu ya kasa na na tibi mama ni menana na me disabra bowe oti ase ma nyina me kona sa adini wei ni sa honhom wei ebedi mi so me yiri nyane nyane me se ni koto no blue black kane ayiri bi kimpire ene shemsa amen. When you say, Asma me kana no kro, me nada, me church was some no more. Nipa bebre, and no me, everyone just say, it be divorce. Na ya Ghana no, ya Ghana for you. Teach me the come man. Ibibia ya mame, ya ofa, ya mame, ya ofa, ya mame. It is a open tribal, almost struggle pants and my Santa for. A whole free, baby, no mabatna, no mabi, meboa, Munima Sumeboa. One free baby, no mabatna, no mabi, na Santa Fona by young qua. No much is all massive. It's all you're running in us and a niate. What do you say? That's a near TV. Oh, Nina said, Tiasemio, ye janum, a shoe and a cry. Yet, why ye janum bonus? Near Januma Socia by a so near Janum no means why the other. And not a general.
yo ka sa asante so ko wari sremnia kai wo tani me santi kani banam ko wari tani so na ya bo mo hodam me na me ka mtina ya bo mo hodam ye ko tire mu kura ayi sa ha ne kajetia ya bo mo hodam the first ne tiefo mi enu ntimi nya dia be tra ya bo mo hodam because some of my caps amen misrao ya ba bompa yiro hune bobi me say you are nephew man me famfa okora me dey my experience mahu amen my experience yanku me father side me say mama ko wiresi o say me father papa ma huso otumi to bibia da ni ko tumburu no na me kai ana mpabwa me huniye aye maduma wudi ayi se ni bi eno na me huniye abongo amen ana me huniye what you say ade ye friend blessing man hudu ono me father nua kofi bensa na wiye ko ba ye mmobo wo wusa kromfo me father mu ono so the same thing nyoma nkoye we the whole town tankase this we egu wana tie yi patron so ni company atro bi o metro si o mama to by secretary anajo ade am experience wo mo say anajo 11 o'clock be frafuo mu aba be wo fufuo ye me experience one who know ani a one pro be di anajo one do nye de oh ye me experience one who know yes ne papa no ne prot ni dani ne taxi bi na ye adwuma ne trotro na ne dwan na ekuri na nguru bi amen na ufiri sa abusuya we ma ye kan amutu nyame ya madum me fada friend ana ode me tira so no so wan hu abusuya say na tie see ni wo mu na wo de ya me ya wadum watimi ehu onu nyame na ye de ye hu no kota na me fada be ye mbobo o ya sori secretary o timi bro wa pa sori no wa ni aswaru o timi ko ye koka ye na se aye na tu waka isi e ko so ane ba ade ama me di hu yi ama dwen se me bo ho mpa yi dan ni ti akwa ode wono an yere e fa so na bi nyame gira machi ne wo fa so no asoro wa sisi me fa da wo fa so wona ni ye di wo wia ne yere ntoma nyina akoton nya se me disgrace me fa da ayade a e wo bufia no amen wawu I'm not disgracing him but as mama kind of correct amen we are new man in Asia koton menka hu bi wona na wofa so amen father ya kire no na wofa so no wayi abrem de na ba ye kurum fu ase me hwe fa wofa so mu ye di nso na me hwe fu mo wo bo so me jase me ni kan na mpohye tu ba bi na me wiawe ba da eburo na sisi to omo ye meet ni nyina eguma so ehu so omo so na me ye fast akotena jan so no se na wan ko na me se am suro me nko am ntimi nko me boa ma tin se me ni nyina asem pa na me ka
And then I do know yes operation. We are saying guy bono ama me papa wa fase no. Na bra boy nsi ye da. Shila. Yeah, the me father no ni nyina ko me dem tina police station page am in court. Me se mo wasem ka me papa no wa ka hu bi. Afa judge ne se bra na m call. Abusuafo nyina se ei eta se mo akofo be na so ka ho ye kwafuom papa ye kwafuom omo bokọ na me ho omo di jaswa me se me ni kan na m koso ye enti nye we ne kwa fire na me papa no na di kiss egu na konwa ho mo be fire tra na die ayi ni nyina ho ntuma no mo afi e fa de di na mo ye ma me dwane fi ye kuro mo e kan okore ana me mi hunu sa anu so nti na wadi gina amachi e kan okore e ka chense nipa ni bone for samsa e kan okore don't need it me father ba ha that time na me wo UGC ebe catch them so kwesi chiam fa no kora sa akwa wiye gina wonya me je me so amen o catch them o be wo friend me yiri ni no shira se no kora e kura me fa no an kwa wiye ni pa bie no wo nam no kora so na bra bo ansi ko sa me na meka me fa no shira me ansa no wo. Amen. It is a no me with your crana. Me no me start to me ke anyense ke di me so. Cause ko do bamban so na wi no me chekere hia memo. Em famenya me hwe no me ya normal. Na se we nye wi se wi da bi no maka. Fe wi etre na me di yeti. Me be kwadri mu afenam basne kwala akoton basne kon soko apowi na me akoko di fu akoton ja de babi ana de me koro me de na nka de me ko deepest na se da kenya me awo yi mi free ndi adia ba ko a the person wants to say, Yadia, about who is Shilab. What do you mean? Amen. As a man, I'm going. Adia, me more my father. Me say yes. Me as me slow be as Adam father. What you feel no? What you feel no? What you do? I just want to be more to us. No. Sanam tia. Amen. Oh, I dear about question on so say. Ready. What do you read your father? The steps of your father. The steps of your father, the father. So the tona. Read your father, the Jeme so amen. O fa da bia no ready wo. Se o ma nyesika, no mu penya me ehunu so mu sika nya no, enye papa. So fa da nyesika na wieye obaye mmoba. Hunu sa ba bia ni tiri na ni tiri ya bia. Jeme so amen. Ada se na ntiri che boso ma because boso me nya de nkwa wieye. Jeme so amen. Asempa na mekato bosom onyade anade aben nkwa wiye awiye no ode anu guase na yade aben ema ayo mu subai check ni nyina check o fada amen ni nua ma no ha check wo mo onua ba ma foforo kan ho check wo mo study wo mo o ka ho nti study wo abamu ohu bra
a wɔsɔ yɛ deɛ bɛyɛ ɛne mpaeɛ a wɔsɔ yɛ deɛ bɛyɛ steady wɔn na adeɛ a wɔm de sɛ obi ahwe aseɛ ɛyɛ obi sɔre ɔkwaseɛ na baabi obi ahwe aseɛ ɔno nso hyew nanso san sɛ yɛwɔ kandifo a wɔyɛ nokwafoɔ tim baabi obi hwe aseɛ no yɛtintim bɔnwere ne yɛtwam amen amen baabi obi ahwe aseɛ ne yɛdu hɔ a ne yɛtintim bɔnwere ne yɛtwam nti yere wo ho nyɛ sɛ hia wo fada wieyɛ ɔbɛyɛ mmɔbɔmmɔbɔ kɔsɛ ɛnɛ meka na no menam aman bi kagye tie wo ɔnam nyinaa se a kyɛ sɛ nana no ɔntimi mpagya sɛ wotumi so ɔyare ɛne wɔserɛserɛ sika ɔhu me a kwasi na me sɛ agya ɛkɔm de me mesɛ dɔkono na wɔwɔ no tobi mam wode mfa sika no ma me kɔm de me na mu sɛ papa wɔbrɛ na me so no na me sɛ awurade wo papa yi ma mɔbɔ na ɔma anyɛ sɛ papa yi ansa na mɛkɔtɔ aduane no bi me sɛ gya na abɛdi no wɔ sɛ baabi a mebɛsi biara afei mehwɛ ne dii na mesɛ na wɔdi biara ɛtena nso ɛ nsa na meyi sika 500,000 sɛ wɔpɛne agyi wei na tena de atom ɔsi onyankopɔn twɛdi ampɔnto nkwam na wɔnhyira wo wɔtena ase no dɔkono no ɔbunu mmiɛnsa sɛ kɔm no yɛdeɛ bɛyɛ awieɛ no nyɛ yɛwɔ tribe no bi wɔ hɔ a ɔne da mɛka kyerɛ wo sɛ wɔn mu ngu normal death maako na wu normal death bebree wu atɔfubuo ɛwɔ deɛ ɛwɔ busua no mu spirit no bɛkasa kyerɛ wo hyakɔmfo numaduro gyemɛsɛ amen wobɛtumi akɔfoɔ bi ne wayɛ wadeɛ ketewa bi na spirit no bɛgyina hɔ hyakɔmfo kuhu ho ne hwɛ sɛ burokyira mmorosan ɛtoa so bɛsɛ 30, 40, 50 ne watemfo ahyiri wɔ huri ne wabɛhwe fam bra wapakya woka sɛ akɔmfo hyɛ ɛyɛ kɛkɛ ɛyɛ ɛfimisi ɛwɔ busuam wagya sae ne ɔmaame sae ɛwɔ agyina busuam ɛna wanom adurawu atɔfowuo na bia wɔkɔ awuram wɔtwam na obi atotuo ne bere ka accident ne adeade na fa bi atɔfowuo hɔ ne firi gyama so amen bia wɔn kɔgye sikaduro biri spirit ne ntum firi hɔ nti obi a yɛbɛwo na abusua no bia so biribia ma na ɛyie bɛte bɛyie no ne wɔn ɔno spirit na ɛfa bi kɔ wɔn de akɔyɛ wɔtwi so deɛ ɔpɛ no de sopra o mo aka because mo nyina mo ye yuan the mesra mo say empire ya born in no yere wo hu na bobi jemeso amen a breaking prayer ya born prayer and breaking every demon every spirit I want you to feel apostle I want the mama one mrantie nya amen 9:30 aho sorry now babompa yare ya waja erade mebi nyawo yare ya waja erade mebi nyawo say dam say twere say mubuo say stroke ana dabusua no mo erade ntwawdin frim Monsieur Rabbi, one child in freedom. What the world you dance your mama Matias? What's the idea? O papa pema. Make us some more. O papa pema. Why would you go back to papa kakra? So papa no want to be trusted for that ma.
One casasso, a dear cosu. Nankagana for Babu so a cotton warmer. Kim Musabelo, or cotton wood here. Anoma. Ubedi suffer one shade. One who add I am with the Abranadi account. That's what it is. Peja on Sammy original. Misrao, Fantomani Bom, Nampire and a deer, a Nuntina by a snap, and the Ababam Paya Mamfo. Chadia Misramo, Miss Dinamidis, a program, just a little program, but I am big. Jemeso Amen. The Tramo starting to Mamma Minya, Mike and the time Gramape. The bumper such now, rather Mamma, the Nankamia Melody Bible. Amen. Peja on Samam. Me moabo cases na we am a blessing. Yes. Jemeso Amen. Amen. Peja on Samam. Baby I will be a Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Mr. Also, me no Monkasem. Hello. Pejaonsa. Yedi ka wo bompaya ka kire wrade se. Wo hia no mea edaw papa. Efie Jesus. Enkuguo no mea edaw papa fie Jesus. Awurade mrekino Jesus. When you knew me and with the flash Jesus. That was some of the fire. Yes, right. Yes, right. I want you to look Thank you, Jesus. Kakra. Me pasa mo babo ano. O de me pasa wo ma wo akini nya ba bi nante kontia. Peja onsa mama. Peja onsa. Wo ba onsa ba bompaye. Jesus. Akatra wrade se ajanoma no mea. Biara. Edi wa kire. Jesus. Edi wa nsho. Jesus. Wo so edi wa kire. Jesus Christ. In the name of Jesus, we break in the neck. We break in the neck. We break in the neck. Yes, we break in the neck. We break in the neck. We break in the neck.
Stay away, because you be destroyed. You walk out all gases. Walk out from me. Jesus Christ. Would you dance as all papa who knows some crown? The cocoa hollow. Sana was what here. Sana was what here. Pijawa sama who bones some up on fire. Look at your radisson rather. A timid papa sure. Passes to be a rock. I take care of my father. I take care of my mother. I do not do it. Use your hole. Some of them is some of you. Use your hole. Already breaking up. Use your hole. Already breaking up. Fire. Use your hole. Use your hole. Use your hole. Use your hole. I release myself. I release myself. I release myself. Walk out. Leave me. Tie me. Yes, Lord. I am out from darkness. I am out from darkness. I am out from darkness. I'm walking up. Father, deliver me. Consume you. I break you. With all the power. Be serious. Fire.
God of Elijah, God of Elijah, send your fire, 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 send your fire. God of Elijah, God of Elijah, right now, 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 pray, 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 Jesus Christ. Holy fire, Fire. holy fire, Fire. Yes. Vijaunsa, elutina ba mese. Se wo free akomam gidiem abo sampire no beton. Sa. Me so ba dia bai. beton. Yes. Sababu kaso ojiba ko oji woni ne fiefo a. Ye tia wo. So oji wo fada, ka wo fada sefo nyina. Waji wo. Nti so waji wo na. Waji wo no wasefo. Ye tia wo. Ija wo sama ma. Na wo saso. Waji no wan ko, so no wadi onyanyame anu ma do. Sa. Enso emafiri no wa mu no waji wo. Ama bi kan wo yire no. Amen. Yenti waji ma no ne se no wa mana ba yitire. Ena ma na ba se wo ase. To waji no wa ya. So waji wo ne magina. Pejaunsa. Yes. Me mo abompaye. Atofu wu e wo papa fie. Jesus. Oba po hompare. Yes. Nko nhie wo. Jesus. Chase me ni. Woni se papa. O ne papa. O ware ma ni yiri wi. O papa nso yiri wi dikan wo wi. Sa. Edu so. Pejaunsa mam. Oba katre wrade. So papa fi o mu kotu bosom. Hey. O mu kodi aduro. Jesus. Si beduro fi ho. Jesus. Ana komo papa fi afo. Jesus. Awurade chawo no wasefo di frim. Jesus. In the name of Jesus Christ. Time. Yes. Just Kasa Jesus. Jesus Christ. Bawura me papa fie. Bawura me papa fie. Atafu wo. Atafu wo. Awo wo busua no. Awo busua ni. Awo komo nipa. Awo komo nipa. In the name of Jesus Christ. Onyini ncha. Oba wa na tim. Oba wa no madro. Oba wa no asha konfo. Oba wa na wo de wa ya. Se obi atempra. Le boy na jana. Entina o free school there. Aba he from Yesu awu. E wona busuem. Peja won sama. Yes. Peja won sama. Se sikaduro na wona nanom koji. Ana mosom no spirit no ekum nipa. So wo do mo tri ko sha bosom bi ase. Ana mosom no yesa. Ani wa beti Yesu abi. Sa pam no. Obonte. Abraki friend. Abraki. Jesus, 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 just one time, Jesus is black. I when I pray for the God, you walk back. I can pray him. Black of you, black. We are black. Black. Who are those black? Yeah, I'm ready to go. Yeah, lose the
Yes, Lord. Yes, Lord. Let me end up where? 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 Jesus! Let me end up where? Right now. Right now. I'm going to finish where? I'm going to finish where? God is in my blood. God is in my mind. God is my heart. In the name of Jesus Christ. Jesus Christ. Monsieur, ebi wo ho no mo wa wo me be nsia nso wa start ya wo sie won cause no way o bom peja won sabi yes eno ana mi kan ka tro se wo be ya adwuma nso untwa wo be saase nso unwie ni ye kodro ekobesi what you say obi ama wo se wangem enso wo ba no nya dia ba wo ba kwa wo ya beto fa kwada mefie wo di akara ne befie nso a it was time to be a besie wan wonya baifo aye tumi a atia busua no so ebe kumu ye mama Peja on sama me. So juma na so abeya ebe sam. Aware no kura wo ko wieye obebu no. Peja on sa. Cause Jesus Christ. Spirit. I want me papa bushia. I want me pay. Mr. Oba bon sama bon fire. Ana ade ba ko me study ni say ye wo busuani bi won ma utimu a ye moa o. So be boa la lai. One na struggle so survive da. We say we pay ala spirit na bo wat wo. Obi bi na na ka tro so na bo wa send fa na ba ba ya otamfo. Enye wo spirit ni ba kwa ko yi de hu adi a dia ba. Wa feel the same correct. Peja on sama me. Yes. We slow for me agro. For me agro ye ba sare e fiada. Ya ba pon no na betom. Na kwasi ade bon bai. E bi tira so Monday. Wednesday. Yes. The day program. Ya hada na so papa bia. Peja on sama you. I didn't say no correct. Who born sama ko papa fie. Who born paya ko ho. Jesus. Abusia family. Jesus. Who swallow mo ho. Jesus. Tieni e pomi a wa busia no mo. Yes. Ye me bu boss we e koso. Eradi mriki no. Eradi ju
no metri flash. Eradi mrekino. Eradi mrekino. Eradi mrekino. Eradi mrekino. I break it. Jesus, I break it. I break it in the name of Jesus. Father, be serious. Promise them to who you get up. Get one from the 70s. Jesus Christ. Jesus. Yes. Kasa komu me wo me papa fie. Komu me wo papa fie. Mo tie ho ma wo me papa fie. Mo tie ho me wo papa fie. Enkonyo ho ma wo me papa fie. Enkonyo me. Demon shorosia. Demon. Osuruja. Ashrapana. Amra mo sha. Send your fire.
Send your fire. Go there. Go there. Go there. Right now. Right now. Right now. Right now. Right now. Deliverance from bondage. Deliverance from bondage. We conquer you. We fire you. Right now. Right now. Right now. Right now. Right now. Someone send your fire. Send your fire! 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 Consume them! Consume them! Consume them! Consume them! Consume to me! Consume to me! Watch here! Watch here! Watch here! Jesus Christ! Fire! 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 In the name of Jesus Christ! Power! Yes! Because the attitude of Bibia, the attitude of Bibia, the woman to fear at the ceremony, the woman to fear at the ceremony, a monty or yes, monty or yes, in the name of Jesus Christ. Yes. Because to me, I want to fear. To me, I want to fear. I want you to see a coin. I want to see a coin. I want my brabum. I want my jumayam. I want my jumayam. I want my warrior. I want my warrior. I want my sikasama. I want sikasama. I want yes, Shurama. Yes, sorry. Sorry. In the name of Jesus Christ. Power. And then you are Joshua Samo. Who apparently in the airport. Was one way I said, your papa, I said, like, Father, Nobody the man for Manchester, Nobody the man for Manchester. One brother cry. Yes. Oba bounce my bumper catch us over the good deal papa so. Already maybe new so. And kukua o papa koya brehuru. Already maybe maso. Yes. And found so about Germany spirit no. E do what? But America, but Egypt, but all over the world. Yes. About empty-handed. Ejaosa. Who bombaya katero se obreku a papa breku ye. Chiliye. Obreku a papa breku ye. Maybe mouse. Say ya sesa mara so. Hey. Say can katero that say. Wa shabo for ma so won nsam. Na pombo. Say na yefidisu. Hey fidisu. Won ma de kudi ntia. And sir, Adam Awodikan, what you are in a dada. The Adam or Tosin, so was so compared to an Abenabo. Jesus in a near 10. What kind of Japan or could any pan house better? Yes. The Odika and Jimmy could hear about the minimum depart. Yes. And that's some song. The Rita. If you you papa interested in you,
Jeme so amen. Vampire. I can't tell you this. Negative and positive law. Yes. Every family. Your negative and positive law. This is why I know who no more for negative no. Na mo amosa so nyina apeja. This is why you are done. You shim na huru briki. Na wadi push you into the positive law. The assembly. Oba bounce ma vampire. No akatre wadi say. Tie ni. Enshira. Enta wo so papa nya. O papa nya. Sanka. Yes. Abibonyamwa. Kawaso wamunya wamon sanka. Nyinchira. Kawaso wamunya wamon sanka. Jesus. Erade fama oni wasefo. Jesus. Peja onsa. Ma onsaso. Receive it. Akwasi Awuah na mo ase. Mpa ne nsam kro mobio. Banta pejina. You see who would I BMW na mama for left flank. Receive it. How is that? That's your best one trucker. May you work. Yes. It was so by 40 years. Just say amen. Amen. The young someone who was born some vampire. What catch you so rather? And sure, I was a million. Yes. Rather farmer. Jesus. A bushman is right. And I'm a bomb some vampire. I overtake it. Already sure me so I take it. already farmer. The process of God. Right out of the name of Jesus. I overtake it in the name of Jesus. The process of God. The process of God. Let the receive the blessings of God. Right now, come upon my life. In the name of Jesus, I will do it. In the name of Jesus, I will do it. In the name of Jesus, I will do it. In the name of Jesus, I will do it. I take the blessings. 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 I receive it. I take the blessings. I take the blessings. I take the blessings. I take that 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 blessings. I receive that blessings. I take that blessings. I take that blessings. I take that blessings. I take that blessings. He said it. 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 I take it right now. Right now. My God, my Father, bless you, Lord. Jesus. Yes. Who's a Mikasa Missy? I see the song. Who can Nana at the man. No money but car. Massiful. Kina. No money but car. Massiful. I did about call the person. And I'm sure we be so Ruby. The best thing that Ruby has a fire, no man. Moses and Jimmy, amen. Amen. Peja on sama. Peja on sa. Me mo vampire catch the rat so rat. E free na me tire wo mi. Ma me nyam kwaje mu nhira. Yes. Tieme. And mo nyam mu nhira. Power. Favor. That is favor. Tiene.
Mamenya honam fam adedodo mu nhyira nyinkyira mu nhyira ahoɔden mu nhyira wọ́n di ẹ̀mẹ́ka kyerɛ ɛsoro biara ne ne nhyira wobɛtumi anya nyinkyira ɛsoro ani kapere ahoɔden nso ni hɔ na ahoɔden nso da deɛ bɛn na ɔma wo yɛdeɛ mu deɛ bɛn nhyira sika mu nhyira pagya wo nsa nti nhyira no a wobɔ wo mpae wɔ sɛ wohuru baabi a wobafa nkwagyeɛ mu nhyira pɛnimonyam mu nhyira I receive it. wote aseɛ nyinkyerɛ mu nhyira I receive it. ahoɔden mu nhyira I receive it. sika mu deɛ bɛn I receive it. adedodoɔ mu deɛ bɛn I receive it. kasa fama me ɔwɔ yɛ asodeɛma ɔwɔ yɛ asodeɛma In the name of Jesus Christ. nti wobɔ wo nsɛm abɔ mpae serious aka kyerɛ awurade sɛ awurade ma ne nhyira nneɛma a mabobɔ so no awurade mfa ho nhyira ɔmfa nnɔma ne wasefo I take it one by one in the name of Jesus. As of Uniebu Ishira, as of Kabu Ishira, and the Tinabu Ishira, and Paibu Ishira, yes, Abu Ishira, and Tiasabu Ishira, Babu Ishira, and Kabu Ishira. Father, bless my water. Over Ishira, my Masamso, over Ishira, my Masamso. As of Uniebu, Bible says over Sarasri and Fafo, with an old conqueror, and Tiasabu Ishira, yes, Abu Ishira, and Kabu Ishira. My God, my God, my God, my God, my God. Into the Bushira, you shall have you shall what you want. For yes, Father, I thank you. Your blessings of God, blessings of God. Bless me, O Lord. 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 In the name of Jesus. I rather be vampire. I shall be able to Bamba Bushira. Bamba Bushira. And bless the Bushira. Yes, I Bushira. In the name of Jesus. Father. Yansa Bushira, Yansa Bushira, Yansa Bushira, what about me? What about me? What about me? Yansa Bushira, Yansa Bushira, Yansa Bushira, what about me? What is the Medima Samso? What is the Medima Samso? I change the Fia, what is the Medima Samso? I change the Modia, what you should do. Jesus Christ. If I told you a year, the favor of God. Lebeja Hosa. When you who Jirama wouldn't be able to Opa Pamba. If you are now, my man, Papa for France will be. You may say, Amen. What can go in your Juma? What can Opa Pamba? Tieni. Lebeja Hosa. Who bumpy? I can't tell you what to say. The article of Papa Mabia and then on someone's son. Yes, the patriotism, the article of Papa and then a man. Baby, a class is the more question. Yes, say your minimum. Say your baby muniatum. Jesus, say your human article. Who sani wo Yesu Kristo dim wo Yesu dim e wo sa na mo so ma papa made wo ho spiritual change e wo so break here. Yes, deja on sa e bu se wo ni no da bi an ton tan to che no o ra o mo ane pe ma na che che o ra ba furu na che che o furu ka na che che over bomb
mpaeɛ ma nto ɔne ne ho ɔyɛ biribiara ɛnyɛ yɛ wobɛbɔ mpaeɛ aka kyerɛ Awurade sɛ ahoma ɛkyekyere wo papa no yɛ abɛkyekyere ne mma na wo breki saa ama no ɛna wo breki saa ahoma ɛna wo breki saa ɛna wo breki saa titi bi Everybody stand up in armor. Everybody stand up in armor. Everybody stand up in armor. Grab your dabiara. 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 Emote. Grab your mirama ubiara. Everybody the vampire. Grab your leti dabiara. Grab your ubuda dabiara. They are stopping the law. They are stopping the law. Babiara. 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 Benida. Benida. Mercy that I want the mercy. It's your own best of form of flight. I want to be about you. Yes, to be about you. Yes, to be about you. What we say, Mabo? What we say, Mabo? Who is Mabo? Who goes to Mabo? Who block out the Mabo? About the Mabo? Who dance Mabo? President Mabo? Amos Mabo? Try Mabo? Aladio. Yes, way. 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 We are a boy. We are a boy. Yes, way. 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 Watch over. Yeah. Jesus. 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 Shut it off. I want to check it out. I yes, sir. We are a boy. We are a boy. Yes, way. Yes, way. Yes, way. Yes, way. Yes, way. Yes, way. Watch over. Watch over. We are a boy. We are a boy. Yes, sir. Jesus Christ. Power. Kasa me di mechi kasa Awurade Yesu me di wanu masem aya nsano asom mpaibo ya no free na de kro tumi a wa me papa busuam utimi kwanka me bio in the name of Jesus. So we are Bosoma. So we are Bosoma. Menfaho. Menfaho. So we are Dimo. So we are Dimo. Menfaho. Menfaho. Tomi awani papa busuam. Tomi awani papa busuam. Tomi awani swanu. Tomi awani swanu. Tomi awani papa nianu. Tomi awani papa nianu. Tomi awani papa busuam. Tomi awani papa busuam. Amatagati. Amatagati. No way. No. Jesus Christ. Because what? When you say, "Unam sama dia," adia dia asesana every who na babu nam. When you say, "Uma me fie obi ntimi fa uma ware," obo adi wo je fie. The also da na sia ware hu man ka so ma me fie ni aware. The do ma ware wo je fie. A spirit will give you also. Jesus. Give us all amen. Amen. We say, our program we all. What's that? Give us all amen. Amen. Women are not bread. Nakoko, a man for programs. A bread. Tea. What are you down south? Me person bomb pie last one. Now catch you at this rat. Me kodai. Me kwapadai. Me tumi a wodi me su pie. Jesus. Pie. Na me di me so na to. So apa me so. Ma me ne so ho kana. Ma me ne so ho kana. Me tianwa. Me tia. Manenko. Lakino. One person na di awadi mane mara. Yes. Na di mi so. Yes. Awadi mane pie. Yes.
to rule, power to overcome, power to rule, power to overcome. Father, I want to testify that I'm defeated. Bring me your power. Jesus Christ. Jesus. The vessel of the house are all baby out here. Who be one on the accident of that? Catch the radius of Rodman to us. So break it to me, Namama. Let was a free nadi grandma farmer, Sadia Disho. Met there was a summer who never free men, Saudi Mamma. Met there was a summer Januma or boy assessor, and no one nearby and swap. Met there was a Sadia free and Saudi Amay. Met there was a Sadia Januma, what you trouble, what breaking on, and one of them. Uncle, what do you mean? Animonsa, Adam Papa, and no one breaking on. Did to the Yana, or Sari, another Dawasi, another Dawasi, another Dawasi, another Dawasi, another Dawasi.